Yeah, Suratun an Isa. Suratun an Isa. Suratun an Isa. 157 verse 158. Asɛm bi wɔ hɔnom. Na ɛberɛ a mehuu saa asɛm no, na mede compare deɛ me Evangelist Alhassan Razak mehuiɛ no. Ma wo ne sɛ ɛyɛ atorɔ. Sɛ ɔyɛ Muslim na wotie me a tie me yie. Suratun an Isa. Ɛka sɛ Suratun an Isa, sura a ɛkasa fa yɛagye nkwa Kristo Yesu ho. Ɛne Suratun Maryam. Ɛna ɔbɛkyerɛw mu sɛ a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Wa iskala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il. Ɛne Suratun Maryam ɛne Suratul Isa. Aka asɛm bi wɔ hɔnom. Na saa asɛm no a waka no, mepɛ sɛ kramoni bi a ɔwɔ saa asase wei sɛ so biara ɛte na ɔte aseɛ. Ɔse Yesu Kristo wanwu. Bakyɛ tie o. Ɔse Yesu wanwu. Jesus Christ did not die. Yesu wanwu. Abra a mehu sɛ Yesu wawu asɔre. Kɔfɔ fɛfɛ sim. Atorɔ kɛseɛ paa a mahu ɛwɔ Qur'an mu. Ɛne sɛ ɔse Anabi Isa anaasɛ Jesus Christ wanwu. Anabi Isa anaa Jesus wanwu. Abra a mahu sɛ Yesu wawu asɔre. Quran is very deceitful book. As ɔyɛ kramoni na wanhwɛ yi a ɛbɛdaadaa wo atwe wo akoto gyem. Pakyɛ tie asɛm bi wɔ ase yi. Yesu Kristo na mu te aseɛ no ɔhyɛ ne wuo ho nkɔm. Ɔnsɛ ngramofo bebree ɛmbɛ sɛ bɛte saa asɛm yi ase. Ade a Quran na aka no sɛ yɛkum kura mpo a ɔmo te aseɛ. Sɛ yɛ kɔne kokunu mpo kura they will do it. Ɔmo nhwehwɛm ehu ne sɛ asɛm a Quran na aka yɛ ampa anaasɛ nyampa. Sɛ ɔsi obi nkoku obi they will do it. Na deɛ ogidi ɛbɛma nkwa no deɛ no. Ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛdi akyire. Enti me sɛ ɔyɛ kramoni a tie me ne tie me yie paa. Quran sɛ Yesu Kristo wanwu. Yesu ayɛ dɛn wanwu. But me bɛ sɛ meka kyerɛ sɛ Jesus owui. Na ɔno ankasa mu te aseɛ no ɔhyɛ ne wuo ho nkɔm. It is how sɛ ɔkyerɛ me sɛ Yesu a ɔwɔ Quran mu no wanwu die a ɛna na Yesu a ɔwɔ Quran mu no ɔno nko ana deɛ ɔwɔ Bible mu nso nko. Sɛ ɔgye tum sɛ deɛ ɔwɔ Bible mu no ɔno ana ɛwɔ Quran mu die a ɛne mepaakyɛw mesrɛ sɛ gye tum sɛ Yesu wawu asɔre. Na ɔbɔne ne nipa bɔne nti. Yɛbɔne nti ana ɔyɛ dɛn owuiɛ. Eti okay Matthew chapter 17 Yesu na mu ɛhyɛ ne wuo ho nkɔm. Matthew chapter 17 ɛberɛ ɔne asuafoɔ no verse 1 coming na ɔne asuafoɔ no kɔɔ pepɔ so na Moses eyi ne ho adi ɛde kyerɛ no. Moses ne Elijah. Ɔsɔre apɛ na ɔka kyerɛ asuafoɔ no sɛ mama nka saa asɛm yi ɛnkyerɛ obi a gye sɛ nipa ba no ewu na ɔsɔre a. So Jesus spoke about his death and his resurrection. And Quran is saying that Jesus didn't die. It's a very lie. The greatest lies ever. And it is leading every Muslim to hell. Ɛsɛ ogitum sɛ Yesu ewu asɔre obɔne nti na fa homa no nya nkwa nya saa never nkwa. You will never get life, eternal life. Ode eti asɛm bi wɔ Bible mu nso. 1 Corinthians chapter 15 verse 3.
1 Corinthians chapter 15 verse 3 coming. Or say yaboni nti ana Yesu ayedai owuye. Na nansa no osoreye. Na osoreye kire no yi no ho di kire Mary Magdalene. No yi no ho di kire Mary Magdalene ewie ye kire no yi no ho di kire Kaifa. Eno kire nansa no amasomafo bebre dom tutuo na hunu no. Oyi no ho di kire asomafo nyini na Yesu na suafo no. Peter, John, Mark, Luke, Bartholomew, Nathaniel. Oyi no ho di kire ho mo. Eno akire nansa no oyi no ho di akire Paul a. Na osori di tie Kristo Yesu. Etiminu ya se obi ka kiro se Yesu Kristo. Anasa se Quran ka kiro so ye kremoni a. Quran ka kiro se Yesu ewu asori. I'm telling you, a lies. That is the biggest lies ever. The biggest or the greatest lies. Di kremoni bia betojem. Ene se onjin di se Yesu ewu asori. Quran njin tum se Yesu ayedai ewu asori. Sadie we ya de bia di kremoni bia betojem. I'm telling you. Krofu bi bre, kremofu bi bre wugu jem. Oma hu sa ne kro we oma nje antum. Kremofu bi bre wu de jem. Oma nje sa no kwase mu sei amfa antum. Sa mo boninti ye boninti nipa boninti ana Yesu obegu de soreye. Kremofu mpese beji sa asem edi atum. And I'm telling you, someone here to my and say, Al-Hassan is attacking Muslims too much. And I say, no, I'm not attacking you. I want to tell you that where you are walking, the path you are walking on, it is not the right path. And it can never lead you to heaven. It will rather lead you to hell. I'm not against you. Because once upon a time, I was once a Muslim. Brother, akonya sononko kase kura Malam Isifu Isaka. Akonya sononko kase kura na Jesus. Odi amawo. Se jinidi nenya nkwa, fa ho to no so nenya nkwa. Wasi yaboni nti na Yesu wuye, enyi yaboni nti na Muhammad wuye o. Enyi yaboni nti na Abubakar wuye, enyi yaboni nti ana Muhammad wuye, nemom Yesu Kristo ene wuye, ene ma yaboni nti. Quran say ya Yesu abba. What the biggest lies. I think I'm for mama money mbie na mama money na ho. Mama money ya dey mbie na money na ho no because and some aye kan. So oye mala ma hwa won tiase. Me say oye alaji won hwa won tiase da until say we be wu akotojem. We have only one aljanna. You will heaven ba ko pe. Pacho tell me you. You will heaven ba ko pe and a kwan no so ye ba ko pe e kwan no ne hwan. Jesus Christ. It will be better say ana Yesu ewu ye no, Yesu ewu a ye den no sore ye. E de ni pedua be no de sore ye. 1 Corinthians chapter 15 verse 30 and 35 coming down. Was it nani will be better say ni pedua be no ode e be sore. Verse 36, 1 Corinthians chapter 15 verse 36. Was it okwasea de wadua no. Agi say ewu ansa na nyankwa. Obi a wonjin di say Yesu Kristo ewu asore bia no Bible friend okwasea. Okay, Proverbs chapter 8. Proverbs chapter 8 verse 32. Okay, send me on me ehu pa. Na me bie Bible na me kan kire o. Me say atro kese e wo Quran mu kese pa. Atro ba ko pe e wo wiase nyina na say Quran ngi ntum say Yesu ewu asore. The biggest lies, and that's a lie in the whole world. Edinipa ekojem, na din kremofo tojem, and they said they don't believe say Yesu ewu asore. Acho ba so no ase amame. Omonji ni say Yesu ewu asore. Amen kan kwasem fankere wa say Jesus died and he resurrected because of your sin and my sin. So you Muslim amesitie. Me mane nya wadwene say azama Quran akara ye no kura da.
de wobɛtɔ gyam because nkramofoɔ bebree wu akɔtɔ gyam a ɔma nhunu saa nokora wei ɔma mo teyɛ ɔma amfa nyɛ adwuma pakyɛ ti asɛm bi wɔ asɛi ai ana yesu bi enhu yesu bi ani nkwa yesu bi ani hɔ no ma owuyɛ yesu owuyɛ na nipadua bɛ na ɔde bɛsɔre nipadua bɛ na ɔde bɛsɔre tie 1 Corinthians chapter 15 1 Corinthians chapter 15 verse 35 wɔse hwɛ na ebia obi bɛka sɛ ɔbɛyɛ dan no anya ne owufoɔ na nipadua bɛ na ɔde bɛsɔre saa na nkurɔfoɔ bebree ka yesu nipadua bɛ na owuyɛ na ɔkɔda asase so na ɔsan de sɔreyɛ verse 36 wɔse hwɛ ɔkwasea deɛ wudua na enya nkwa agye saa ɛdɛn ewu ansa so Jesus died and he resurrected and now he is alive atene ne nsɛm na ɔde ama yi si fukramoni bia sɛ wogye ne di a wobɛnya nkwa ɔde ne watene ne nsɛm akramoni bia nipa bia sɛ wogye ne di a wobɛnya nkwa but nipa mpɛ sɛ ɔbɛgye ne di no wanya nkwa brother Jesus died and he resurrected. So I Muslim memma Quran azama aka nada oda. Uwi na nansa no osoreye. Nipa boni nti. Eti 1 Corinthians chapter 15 verse 3 no so hwe. Na ensema edi kan a mensu menyaye. Na me de hye monsa enie. Yem boni nti Kristo wui. Boni o. Boni nti Kristo ogui. Boni nti Kristo ne wuye o wankase ya mboni nti Muhammad wuyi ana enye osofu bi ne wuye ana enye Abubakar ne wuye enye kramoni bi ne wuye o na mum ye boni nti Kristo Yesu o wuye boni nti o Quran nso se ya Yesu enu aba vrade ebra memedi mani ehu se ya bona sendiem ya bo papa na sendiem atetene nam nyina naked. Ojini dia obigidi obenya nkwa. Wanje ndi na wu na okohu sa no krowe ya obebretu agu. I'm telling you. 1 Corinthians chapter 15 metuaso verse 4 also hwe. Na osie no na ne nansa so no onyane tie. Osie Yesu ne nansa so oyedai onyane. Eti me pese me kire wiase nyina se Quran se Yesu anwu a ansori a na Bible so me ate ase Yesu ewu asori de a ene na Yesu na ewo mo Quran mu no or different from the whole Bible. I'm telling you. God na so Nyankopon na wakasa ye ewo Quran mu se Yesu anwu no na Nyankopon wakasa o Bible mu se Yesu ewu no ene na difference wom. We are not worshiping the same God. It was you seeing na nansa so no onyane ye sade atresem ne kanum na oma Keifa ehunu no ansa na dumie no so ba be dai ebi hu no Mary Magdalene munyina ehu no Peter ehu no Yesu wu so de ye hu no John ehu no Bartholomew mu ye dai omunyina ehu no Quran is we hu ansore verse 7 was he na enu akire no oma Yakubu enso ye dai ehu no na somafo aka nyina nso hu no wom nyina akire no ɔmaame so a me alasan so a te sɛ obi a yɛpatu awo no ɔmaame so hu yɛka ne sɛ yɛnhwɛ a wonte ase hwɛ evangelist Audu Rahman tie ɔyɛ kramoni o Muslim Audu Rahman ɔnte ne nkape a pakyɛ ɔba so ano ahyɛ ma onua sɛ ɔnte ne nkape a me ka kyerɛw ɔyɛ Muslim Audu Rahman or ye sentence no our life in prison se onko no onko na Yesu koyi no ho de kire no tie o onzo aka say omo mu hu no na bigu so te ase enu akire nsa no no Paul ehu no etitie Yesu sore ye no okoyi no ho di a akire Audu Rahman na ode Bible ehye wi oh what the Bible Audu Rahman what the Bible ehye wi because when Jesus say Yesu ewu asore
Wanyi ni say Yesu aida wu asore. Etu or the Bible way or the series or the prison fiase na Yesu koto che no ho. Oyi ni ho de kire no e wo fiase. Ofiri ho no mo na nsan no koyi ni ho de kire Aziz. Ofiri ho no mensan no koyi ni ho de kire Victor Moses. Ofiri ho no mensan we ya Ghana o. Ghana nkramofo agi Yesu adi. Kakra bi minim na mebo mu din. Omudu omani hu Yesu. Kire say Jesus died and he resurrected and he is still alive. Akra na ka cho say Yesu awu. Quran na ka cho say Yesu awu na wagi adi. Na onsu di akire. Now Quran chapter 6, abeka cho say o perform ablution. Now they are pepper abone. Ablution. I'm telling you, ablution betima pepper abone. Oh sere papa. Ablution betima pepper abone. Ejame akwa bo bi yira odi na chi. Ablution betima pepper sa abone no. Oh sere. Jesus said, "The way you me moja, me shiegu edi ama bone." Eti the paper bonnet about Jesus' blood, the blood of Jesus, only the blood of Jesus. I believe you made my paper bonnet. What's the papa? One day I saw my Yesu kind. Or see a communum now, bonnet ya day, a fliba. It is all by a Brazilian or Hurakumanum. Fabricino, Paiwakumam defense, you and Butano, Hurakumanum, Unisampa. A bruising has cleansed your sin. Yesu si hwe nipa nyina boni nti me behwie me mogya wei atoagu nipa nyina boni nti me hwie mogya na toagu e de ma boni fache na kora na ka cho se Yesu bi enwu edu sala na kremofo makwa akọba afade na mukunkum nwan ekunkum e pa kire se no na be pepa boni. I'm telling you share what Jesus is alive. Jesus Christ is alive. Jesus is still calling you Muslim, Muhammad, Isifu, Malam, Alaj, Muslim. Jesus Christ is still calling you. Don't die. Don't let it be too late. Akrane dada now do want to so now waji edina yode. Dada now do want to so now waji edina yode. God bless you. Baswan masamoni. Qur'anu dada now do want to so now waji edina yode. Don't want to Quran swear to the sense the obeki bia no na obeye. I'm telling you me say alasan me di mani we see hu say Yesu awu na wasore na ya bone tete ne na me bone nti ya ne wo obone nti ti me say so you Muslim na so wonji Yesu ndi a wo de opa tena ho me it's not by force to accept Jesus Christ. It's not by force you to accept Jesus Christ as your personal savior. And let me tell you one thing. Say no Muslim kramuni bi ni wono ma waji Yesu di. I'm telling you. Haji so free man sir. Me baji Yesu di e. I'm say I sika ntina me di Yesu achi. Wana ka kire o. Hwe sika. Na me young boy me ho den. Mala misifu me ho den say I'm telling you. Mumu ni me ho den say on. Betime ya dwuma nya sika. Na onim say me baji Yesu di e madwuma kra say. Ye mi dikura menye bindi but enkwa mi penti da enkwa mi penti heaven na mi penti na onim say Yesu na heaven so onim say Yesu na heaven ye na dia you don't know one day asem kan John chapter 14 was say tena bia bibire wo meja fie na me kwa akosiesie honom me wi ana maba be fam de mo akọ ndi ono na esiesie heaven ho owi a no aba be hwe ne mma na omagye ne di omo nante no kure trene na omo de bo masana no obefo omo de omo akọ o pese obegye ne di Ombazo bejine di nwenya ngwa. Alejana. O pese ko Alejana. I'm telling you. Only one way back to Alejana is Jesus Christ. Is who? Jesus Christ. Heaven kwan no eye ba akopɛ. Heaven kwan na eye ba akopɛ. Heaven kwan eye ba akopɛ. Heaven so ye ba akopɛ. Nkramofo munim heaven wo hɔ. Tie. Hamza tie me ye. Kramofo munni mu heaven wo ho ana Christopher nso ni heaven wo ho heaven ya ba ko pe and the way is Jesus Christ pe obetimi afa opa memfa opa didimatem because me de oye ma ya bre ma ye bia bre fa homa Yesu na nyankwa papa no ye nkwa o ma nkwa okosiesie tena bia bebre wo heaven no de ama o free of charge o se wo mpe
Akra ka just Yesu ewu wan sore na waji edi. Hey, what the biggest lies. The biggest lies ever. Say Quran be ka say Yesu ewu wan sore. She. Masa. Money na ho. No bi decham. Money na ho na even Muhammad was say the ye boni ntina Yesu ewu no sore wan ka say Muhammad o. Enye boni ntina Muhammad na Muhammad wu otimi sore. Atwe a obetima sore. O decham. Kramoni bia yi wa sum ne tie nsem a mekan yi. Say wan kai me nsu a obekai masade. O. Mrs. Oye Moses na ate sa asem we obetime didi matam obetime di fe obetime ye di opa bia na mum no say wan kai me ensu ojamu a obekai me asere abra obegi Yesu adi. 1 Corinthians chapter 15 verse 35 and 36. Was say we na ebi obi beka say ebeye den na wanyane de awufuo na nipadua ben no de besode. Ebede na Yesu wi wasore nipadua be no de besore verse 35 verse 36 say we okwasea de wadua na ewu age se ewu ansa na asore wo de aburo ekora akose fam age se aburo no pro e wo fam ho no ansa na ase afifi mewa se kubeyi so hu kubeyi so what na de cost to aduaye a age se e pro ansa na afefe age se e dey e pro ansa na afefe. So Jesus died and he came back to life. And he is still alive because he is life. Jesus is life. Now say na ekuta Bible ni e kan Yesu ho asema kire wa brother bia hu bibi o. Ena ye timi agya nkwase atinyagie ene nkwase atinyagie hunu no yetimi agya nyini na ato atwene na ekuta Bible a we have seen something. Say kaya na kaya mengo akura na meka anka enye nwanwa na mum no nkramofo bi bre kramofo bi bre na hu de mehu a meka bi de akire we isifu kramofo bi bre na hu bie oyibi mu awa America oyi ne ho de kire ebi mu wa Arab man mu na oyi ne ho de kire ebi mu wa chese Nigeria oyi ne ho de kire ebi mu wa Kumasi Ghana Accra Nkran be bia oyi om ko. And we are testifying the truth to you. Ofa bebo one fan so dia tojewa. Proverbs chapter 19 Proverbs chapter 19 verse 27. Wasi esi atemu ama ofedifo mudifel ana Yesu Kristo den owuye enfa no owuye obey de asode wanwu bia wansode bia ana an ensem ekura tema na me yesala ensem na me taiken bi nie se Yesu Kristo Judas na yi ne man wuye a eni esenka ese Judas ye bona baso heaven because you waje yankwa ensem na me kan you eye fedi sem uye kramoni na okasa busisem we bia. I'm telling you, I have fedisem entity. Proverbs chapter 19, verse 29. So was yes, ye temu ama fedifo. Na any emabo ama kwasia echi. Echi ne hata hon. Dura sama do no man, sama make obeti ase. Show ma anopawi anajo. Because what yes ye what things we are bre. And I see if we decide to say no. It doesn't matter how many times you pray. It doesn't matter how many times you perform your bruising. It doesn't matter bruising and any bruising and any umama buffer. I'm telling you, and when Muhammad mu only Jesus Christ. As we say a man was yes ye at the amafidifo. Mumudi Yesu who fell. Jini di usi winjini ndi. Yesu na musi wewu asare usi wewu asare biya. Unim nyanza se no. Ema no asiesi ama hwan. Kwa de twen obekwa koto. Proverbs chapter 8. Na Quran nsa ababeka Yesu wewu asare biya. Surah to An-Nisa. Na Surah to Maryam so ababeka say he is not son of God.
Surah to Maryam. Onusa bekasa he is not, Jesus is not son of God. Wa iskala Isa ibn Maryam ya bani Israel inni rasulullah ilaykum bisabika. Na wa beka to say Jesus Christ onye son of God. Brother. Atrongwa. Brother. Quran do beto jem one time. I will shake shake omuni me say shake nim penivon bibiro no ma. They have seen the truth because omono banse de bobo mase omunim tumi omde yadwuma. They know that they are not using the right spirit. They are aware. Malam go be they know they are aware. So they are not using the right power. Onim tumi kase wo wiase. Tumi kase pe wo wiase. Eye tumi agye me efiri nkramusum. That is the greatest and powerful power in the whole world. It's the power that rescued me from Islamic religion. Tie Jesus Christ kasawaha. Proverbs chapter 8 verse 35 and 36. What's it? Na de ohun no nkwa. Hati ase. De ohun Yesu no ohun de nkwa. De ohun Yesu ohun nkwa. Ti se o Yesu awade nyina. You have everything. The way Yeshua, oh, I didn't introduce se me, oh, Yeshua, me, oh, I didn't la. Now say, Yeshua, me, I didn't know me, brother. So, oh, Yeshua, it was it, say, the Ohumin, Ohundia, and qua. It's the one who yes, no, Hundia, oh, asa. The Ohumin, Ohunqua, the one woman, Ohundia, oh, do the trustworthy. Proverbs chapter 8, verse 35 and 36. And I'm making. Or see the woman, me yes, no hunkwa. Now, when you're young, niso. Okay, verse 30 was here. Now, dear, or 4 minutes didn't cry abro. Unzru. Dear, of 4 minutes. Gramoni bia from Yesu. Okot ni bia from Yesu. Buddha ni bia from Yesu. It was said there of 4 men. Odini kra abro. The ohumeno ohu enkwa life. We are talking about eternal life. Life after death. The owu ya osori ya odi owu osunkunim no. His name is Jesus. What you say? His name is Jesus Christ. His name is Jesus Christ. Hallelujah. It was heard na there of 4 minutes dini kra abro. Na omo time ye nyina do owu. What you say Jesus eka? Osi omo time no nyina mu do owu. Omo time no nyina do de yi asamado. So busuafo say what evangelist Alasan Razak nkan say me ni abre na say me kire me nuanum kramofo say enkwaje wo hwe ni obie mu edin fufuro bie ni wono ma ye de ama nipa e wa asase we so say ema nkwa apart from Jesus Christ na minim de mehu Quran ni mu ni de mehu Bible mu. I can just ultimate fa Quran and to Bible ho da Yesu ewu ebra me di mani we ehu Yesu ya buda tetene nam osiase nduan so naked. Abeka chem say Yesu bi ehu. Yesu bi ehu. Yesu bi ansore. Yesu bi amankwa. Na Muhammad mankwa. Ubizaza Muhammad mankwa so ntimi nyiwa no. Muhammad o mankwa. Abusuafo me say oye Muslim me manin kechi. Don't let it be too late. Share. E manin kechi. Na wawu pa ngramofo so na mo so na mu ya na ekosie mu adana no. Wu ya gramoni o to onum tew. Ye de no kwa asamado. Dide nu o. Ye de no kwa asamado. Na okohunu se Yesu Kristo pa gina ho na nanim te shine na himbotre bono ohenkase bia tetentre da nyankopon a fira bode afiti ase bepem saa bere ote ase no oguso te ase na o chusu ne mabie no na ogomo papa yi se wote wono pa na
One Jinenti. No catch us a massa one Jimendi Besenko. Yoji Nidina de Hotono so the co. Conenchain, then the Japadio one on from Mawa. I too late. Memanin catchy. Medinka Kachro. Quran chapter 3, Quran chapter 3, Quran chapter 3, Quran chapter 3, Kasebu on Mosewe. I will give power to those that will follow Jesus Christ. Those who will follow Jesus Christ, I will give them power. Quran and Anna Kayo. I will give those that will follow Jesus Christ authority and power. Yes, sir. Mumbe say ene mobile fa. There was one who no and not offer. When Jesus Christ himself spoke about his death and his resurrection. Yes, you know, when you are ano okan wu sorry ho ansem. Matthew chapter 17. O catch this young for say mo say Moses na gina me nchen. Elijah nsusu nie. Eniema mudi moni we sie hu no. Ma mo nka nkyere obia. Enkopem say me mewu me Yesu mewu asori no. Mamon Kanjirobia, yes, you never catch us. You have one mewu and an answer. I'm sorry. Oh, yeah, Mary Magdalene, Luke chapter 24. Mary Magdalene with Diminica or the Enwo Equacosra Yesu. Yes, we know. The answers one. Mary Magdalene or the Enwo Equacosrano. When him say yes to the when him say yes to say Muhammad. When him say yes to say Muhammad, we went to me answer them. It was what the Enwo Equacosrano. Emuhem kwa kwasra no oduru gate na no na Yesu otoche no so hwemasa Mary kone kokachira omo mema so ni o mema nko hwa enkwa hine no wate enkwa hine Yesu hu adanse ne yedi Yesu okachira Mary Magdalene oyin hu di kire Mary Magdalene first ono se Mary yi kwa tumirika kone kokachira onuanom se mente se Muhammad kone kokachira o se mente se Abubakar owu ya wantimi ansore mente se Ismail owu ya wantimi ansore mente se Sheikh ya owu ya wantimi ansore sanso na mente se asofo bi mo no na mo mankwa memade enkwa etima sore mi wonkwam kokachira Peter John Mark Luke Bartholomew mo se me masore dada krane so ansore ewurade atrokesi epeni papa ne ko jam gramofon so de dosu gramofon dosu papa iko ye no gramofon yetimi wo bebre akra na chiro mu se utimi wo ware 4 utimi ware 5 utimi ware 3 enti so o ware 5 a na so ni we e wo 5 I say 25 nipa ba ko pemba 25 iti gramofon dosu nti jam hodom o mo me dosu pa wo jam hellfire gramofon. I'm telling you. Omo me doso pa bebre na me doso e wo hellfire e wo jem honom na ye nkremofo yi hu firi mu ate Yesu di na yi hu firi mu Yesu di na yi hu firi mu ono na waso o gi ni di a obajew na ajew no vievo na oni me vievo awurade ajew mo hallelujah glory to Jesus aga Yesu yi no di kire me kuma se tek okoyi no di kire Audu Rahman e wo prison okoyi no di kire Cyborg Victor Moses different place kura o bra Jesus is alive. Jesus give life. Yesu made enkwa wowu asore nipa mfonso ni nipa boni nti dimi nkramofo medinka aka kire mo se mo pa mo perform ablution 10,000 years. Ablution can never cleanse your sin. Ablution entimi mpepa oboni da apart from Jesus Christ, the blood of Jesus. And also na munjindie no. We drew idia, we drew sala kesi ya hukumu jai, hukumu na njie fast na moye no Ramadan, fast na moye no. Mo de pepa mo bone. Mo wan sere de. You don't know the truth. I'm telling you. You people are joking. Emu didi matem de bia mo na mano so. Mano wowa. Nti mutimi didi matem kama yeme. But I'm telling you say, mo sum to me be a munim no. Na ye de sum to me a num no. Hallelujah. We worship the power, the God that we know. Nyankopon me di mani we hu no pen. Ono na me som no. Jesus me di mani hu no pen. Ono na me di na chie. O wa hu Muhammad da. Ayi na ko hu Muhammad. Isifu, ayi na ko hu Muhammad. O hu Muhammad da. Muhammad wa hu ni da. Na Allah na mu di na chire no. Mo hu Allah da. Kramofo mu ntie o mo hu Allah da. Have you seen Allah before? Have you seen Jesus before?
No, near Jesus crowd. The infant say, near Jesus. Have you seen Muhammad before? Sheikh akasi aba wiase a ombeji din Sheikh Abubakar Mono ombedi Muhammad akiri no sangrofo mo hu omoda wo hu omoda waso da ye hu Muhammad da woda jam nti na hu no. That is the reason why ya hu Muhammad da no. Demo ni bientimi kan jam si wo hu Muhammad da. Hwia ugo hu no wai. Woda jam woda hi jam obi obekoko hu Muhammad bia o jam no ko hu no. Jesus is alive. Otina konya so. Otina hinwa so hene kokroko hwe kokroko pa kakadaka awo tumfo kra tena konya so ade ehwe ni petwa no hisia otumfo otena konya so ahwe ni petwa no hisia tena konya so ya na di bibia be sefom se won fa na nan yinsi so asase so aheni o na kan be say Jesus he is alive. Proverbs be catch say obanyansafo manager niji na obakwase mpani de o hye ne na awraho. Hwia one time I said na obetima so wachina e wogem. No Muslim will go to heaven without Jesus Christ. No Muslim. Medinka kachro me batakali no mashe bia jayo. Me de kra na che bulletproof. Me batakali ana ehye me na che bulletproof. Onhwe ubom tu kra nkame. Batakali ana ehye me de momo butu fom. Edi Muhammad achie no sa me batakali no ubom tu kra nkame. Because my shot also be 3. Me say me what the deda me ha ana de eto so ha ana kese pa me hye wiane matu agum ha say obi a okwa yi na matutu agum ha na kyese e was betakali a on se betakali se me na nkwaje wo hoyi me say ka kiro biem se nkwaje wo hoyi nkwaje wo hoyi eni obi adimu eni wimu hwa on pe Yesu asem de adue amen kan Romans na me fa wonsi. Let me show us about so I say Romans chapter 16. Let me follow see Romans chapter 16. Let me follow see what I say. Share abusuafo for enye asem ketuo. Nsema ye kan. Oh ya on tiase. Sema ye kan ya on tiase da. What the sad the agudie sa bedidi matem sa akanse hunu atome so sa no the sad wu akwakoto jam. Aha, Corinthians rather, 1 Corinthians chapter 16. 1 Corinthians chapter 16. Pachotiu. Me se memfo abrabo ndi agro nkoto jam tie. Asem bi a Bible e kan wa say. 1 Corinthians chapter 15. And her verse no. Verse 21. 1 Corinthians 16:21. O say me Paul. On say so nim say Yesu or the Paul amame. When him say me din the Paul. Tina me din ye Evangelist Alhassan Razak. Paul Raf. Etitie me Paul asema me ka kire Isifu mumuni Isaka. Me Paul asema me ka kire oni. Se obi mpe Yesu Kristo asemu a onwie. Duabo. Abodua. Paul Abodua. Oh, Paul Abodua. O si obi mpe Yesu Kristo asema onye dey onwie. Ye ka se dua hote ase. Na comment ase ho. Ye ka se dua hote ase. Only Jesus, hallelujah. Only Jesus, hallelujah. Only Jesus, the Holy One of God, the mighty God, wonderful Counselor, Prince of Peace, eternal life. He give life, hallelujah. Yes, more the Papa. Let me do Muhammad the China me bre. Hey, brother, and you man so me pa this wapa, brother. Yes, we yet watching it. To see where ye
wayi o adesu adama koma so no wayi adesu Muhammad ntimi anyi ala ontimi anyi apu obetimi ayi obeda yi ba Yesu ada yi wayi Bradia and Cramofoji, yes, we did yes, ya na Nigiano. I am more brother. Me kai baby, and me free baby, and I'm a shepherd. Yes, we be me free, and I don't come. I didn't a cake, and Cramofoji, and a cake. I'm telling you, I didn't a cakey. A two intimate can yes, you are some entry cremoni man and Tias yet because I didn't know a cakey. Na Yesu pa ti me hu me mobile jemia. Brother. Na men kan many yenchra on. Men kabinjiro. Umbese meka bi achiro. Kramoni umpese mek tufo. Vrate. Meni ya Kristo ne dɔne ne homɔborɔ nyɛ kɛseɛ wɔ so. Awurade dɔ nyɛ kɛseɛ wɔ so. Emedi nka ka kyerɛ sɛ hɛ. Nsɛm bebree on man kramofo mo de accuse me. Na me wɔ a lot of Quran verses and Bible verses are. It says Quran is the biggest, the liest book ever. The liest book ever in the whole world is Quran. Huh. What the point in I say? Mimi di mani we yehu bi. Eti de na o be ka media di. Wo Yesu hu ne da. Kramoni Yesu hu ne da. Muhammad hu ne da. Isifu chese shake bebrebe wo hu alada. Nyankopon yesum no ye de ani ehu no. Ye de ani ayedai. Ye de ani ehu no. Ye de ani enhu no. Ehu no. Ti Yesu ka se me kire oba no osubura na no se ye de yesum de yehu no. Ye de yesum de yehu. Na ye yesum de enim no na mo de munim no na mo som no. That is John chapter 4. Asema Yesu kan no. O se ye de ani ehu no de enim na yesum. Eno ho adanse enso na yedie. Na mo de mo som de munim no. Mo sori de munim no. Aha, mo sori de munim no. Abusuya, no kwasem say Jesus is coming soon. Oye kramoni a odo so na yede kasa de kire wo no. Enye otan, da bi mentan o metan agide. Eye odo na Yesu Kristo ebede na di na odo na kra be bofo de ne ku no na ne nanse o sore ye na. Wo ka kire me no mienu se ye ngini ndi ne nya nkwa no. Sa odo no so na migina de kasa de a kire wo. Ose we Yesu ye black and say o ye white. And ye mfa ho. So ye black or ye blue or ye yellow and ye mfa ho. Jini di na nya nkwa. Hati ase. Jini di na nya nkwa. Asum ni enim no mo de mo sore de mo nim no. Odo na Yesu bede na di a na nsa so ye Matthew chapter 15 or shen crofo na ni yem se senemo amo se no nipa na sam wo sei. E de me wu agye wo mo nkwa. Kremofo na sam wo sei me wu agye mo nkwa. Yesu owu papa yi ebona senduam obone nti ye dedado abone nsem pau onya boni u. Matthew chapter first Peter chapter 2 verse 21 bano o say enada akura yehu bi onanum enada o lies atro yehu bi onanum onya boni bi o aboni nti nipa ye boni nti ye boni nti obewu say gini di na nyankwa ji Yesu di na obe nyankwa ji Yesu di na obe nyankwa isifu Yesu di na obe nyankwa ji Yesu di na obe nyankwa amala makuku da mama butu fam Yesu ato akyeroma azimo mane free form rara pese obeji edi engine di odi engine di odi oye wajene se Islam na emu na betra dawom fa dware da fa kyekere ho fa kyekere ko ho na ye kan Yesu asam kyere wa didi atem ka bususam fa kyere ye ubewu akoto now this your type o type o screen no se na didi matem o type of phone so say bi mitimi frɛ me didi matem nyina lebe kakra ka koto jem ho no na opese type de kyerɛ evangelist Alasan Razak say evangelist Alasan ensema kan na no kro manfa na you too late
sikani na ɔda no onim nkɔmɔ na ɛkɔ so ɔkaka kyerɛ Abraham sɛ Abraham pakyɛ soma Lazarus no ɔnkɔ asase yi so na ɔnkɔ ka nkyerɛ me nuanom ne adɔfo mo sɛ ɔmo nsom Nyankopɔn yie no ɔmo ama ha sei. That Abraham should send Lazarus to come and tell you to accept Jesus Christ before it is too late. Abraham said, there be you. Share. Evangelist Alas and Razak mo home catcher and cremophone. Atiase. Evangelist Odurama mo home casa the acheren cremophone. I Evangelist Victor Moses Talu. Omo Siba, Omunina ho. Rubama. Rubama or Sister Rukaya or no so. Anafe Sister Barikisu or no so. Asana or no so. Omo be casa the acheren cremophone. Omuntie omo. Is a montie ya. Oh, we. Erade nhyira no nka ho. So say washa ma onua so Yesu Kristo nhyira pa. Evangelist Alasan Razak ne madin ka ka say Yesu Kristo ote ase. Mema obi anada. Nkomobone wo ho yesai obrapa. Do not be deceived. Nkomobone wo ho yesai obrapa. Do not be deceived. Nkomobone wo ho yesai obrapa. Mema obi anada. Nkomobone wo ho esai obrapa Yesu ni ho Yesu nti ase ni na enkomobone enkwase asem na ye kan Proverbs chapter 29 no Proverbs chapter 19 verse 29 no se aba bokura ne asiesie di amankwase afo achi ene omu di few asiesie maabo e de maabo pa kese pa maabo mawo osade anopa beje ma 10,000 ewia beje anwumere obegye ye de ama fedifo omu nsuro urade omo yedai omo nsuro ewurade omo nsuro Yesu omo mpese ombegi Yesu Kristo adie sa nkrofo no yesiesie ma kese pa se de ye twa Yesu Kristo mpre na ya bu papa no pa because onipa boni nti no so wanji na ndi na wu na akoto na ema no yesiesie e de ato ho no e twen wachi ti de opa sisi ana ye exercise osora no pa me ntwa ma 50 pe so ombese ombegi Yesu adi ampa so me kire osore anopa me ntwa ma 50 awia ne etwa 50 anwumere ne etwa 50 oh yes exercise dia to e dia akopem so beduru gem ho Yesu Kristo na sumdie nka ne do ne humobro nya kese wo so nnuanum kramofo odo na medomo agape love odo Yesu Kristo de do me a ohu me mobo no otwe me free saa osum no mu no saa odo no na me de na didi a kire na me kasa e de a kire se Yesu di na obenya nkwa Yesu di na obenya nkwa sunan Yesu taimakona sunan Yesu gadonani sunan Yesu make Yesu dinu tumi wo menkwaji wo ahoto wo zo karibi Jesus brother Yesu modo adeso ankramofo bebregum adeso eguo mutiso nya adeso aketoa adeso beji Yesu di na onyi nkoma free na sa nyame we ya meka no wasemi onsi obi akwan sa mema ne nchen o Yesu onsi obi akwan they say o the notification no o the fansa type me ba life bi abenya matie me ubenya nsem ne bi atie afi na me be ko deep me the Quran be kire say Jesus is God me the Quran be kire say Jesus or ye God Quran o me the be kire me fa Bible and me the Quran kire wi a na fi me the Bible so abe support nti you the notification no on the what type na fi me ba life bi a wetimi ehia me ha sei na onsusu anya bi atie shefa monua Yesu nhyira asumdie no na humobro ne do nya kese we nyina so se de ogu ne de odua nyina nyina benya kwatua baako Yesu hu adanse ne bi dia to se de sekan bi tuye minim ebra atie se enya mfa sekan tuye minim die adanse no egusu a yediko awurade nhyira onya okese na ne do na humobro nya kese wo so ai madofo nyina mechiache mo Emmanuel Anam Yesu Kristo nhyira pa mata te Yesu na sumdie nya kese wo so ata Lucy Eliana mu nyina yaw radio nhyira pa Kristo nhyira afi onya kese Regina mu nyina Sister Regina anointing anasa anointed Betty radio nhyira obi a na onya obi a kese e wa sei Amo Ibrahim
Wo deɛ sɛ wo minimum dada. Awurade nka wo ho na onyi ne ho adi fa nkyerɛ wo paa. Boaten Bernard Yesu Kristo ɔnyɛ kɛseɛ wɔ so. Eric Zego din bi a akɔfa. Ekramoni o akɔfa Eric Zego. Ɛde ato ne ho so. Ɛngye Yesu ndi ala. Wobɛhu mmaa, bɛte mmaa. Gyemfi adu Yesu Kristo ɔhyira wo. Me nua baa Rahel. Awurade Yesu Kristo na asomdue nyɛ kɛseɛ ɛwɔ so. Abusuafoɔ Yesu Kristo ɔnka obiara ho na wɔnhyira obiara. Eliana Nyame ba Awurade ɔnyɛ wo kɛseɛ paa sɛ ɔbaa so wahyɛ ɛde ama onua. Awurade dɔ ne n'ahummɔborɔ ne dɔ kɛseɛ no a ɔsɛ sɛ yɛgyina di a ɔbɛma yɛ daa nkwa no ɛnyɛ kɛseɛ wɔ yɛ so. Vida Agbenyɛkɛ wonderful din ne dɛ Agbenyɛkɛ. Wow. Awurade nhyira wo ɔnyɛ wo kɛseɛ. Yesu nhyira wo. Be blessed in the name of Jesus. Amen paa. Yeah, sɛ me ti kube bɛyɛ 2 ewe.